ye who say Gayut any abrepa e de bufuo any dede yo abogura enju TV one ma hifie e wo enkran. Get the chair away. Oliver. Go inside. Go to reception. You go to the house. So go to the reception. Don't shout. I'm not Yes, I walk away Okatakyire Afrifa. Nano mono ena yatra etime na egwom anopai. Edi cheche mu bi efa ho ede aba. De ekoso enra de siye ewofie ha kofo frefre yese nkofo bi be atake ene ade ye besere etu nkotwene de da na asomdwe emra sabe de wo ka bi ama NPP no Okatakyire woka ne de saa nso no obi a wono nso ka bi ama NDC no wono nso ka ne de Share me AHENFO TV official so need the kwaso bo mo dey subscribe our channel no so ma renfi notification bell button no me am video dia ba tempa so saka na wo hu ya ekoso tichi social and in the media no eso na me kan say endrada eye increment de bufo pa any dede yo ebowura ABN wana himfie won kan na wakasa ye mu no mabufo na mu no na wo se wo hwe Okatakyire Afrifa na obi nim ne asie nto mo hwe Okatakyire Afrifa na omo kan na ne se Okatakyire Afrifa mensa edidi won matam enti wo hia ne se wo mra emepa chew emfa emma no Da viene no. Manager won't be reception. Manager Nina. Reception. Go to reception. You go to the house. So go to the reception. Just walk to the manager. Just go to the reception. That is all. Don't shout. No, I'm not shouting. I'm not shouting. I'm so money. Yes, hey, why you pushing the body? Go inside. Get the chair away. Oliver. Go inside. Yes. I'm on your news. Okay. Yes. So I go. Jupe up on the bomb and do sika fee amano abo my gun and my charges bia and na so found network kwabes and do sika na esi so no wo dia also ye ne say ubekọ Google Play Store na App Store no download the Jupe app no eya kai say obe use promo code AHTV or $5 discount also so Canada and also US Jupe eno ene bebo ente busia
Omrante bo piri hodi abufo kase wo mo hwe Okatakyire Afrifa mensa sans wo didi o matamu enu ti no omo de abufo kohwehwe no na ne aboa pa se Okatakyire Afrifa mensa wo live nti wa ma adwuma sans anopa no freedom money shows nra enye Okatakyire Afrifa ne tena se eno ena no pe ya kire kasa se yesra mo si woni penefo nyina e de chew pama mo ani abato ne de du hwa na samanyo sema sa obi aka ne de MPP ndis obi aka ne de no kire se waban ba e wo so wo ye ne nya na se bia yetu waban free so wo so de bufuo e ye ne ense mfata nti wa waban free so ade bufuo wa waban ba ade bufuo se ni Okatakyire oka ne so oka bia se ndis o se MPP oka ne so oka bia e de fa ho enu ntini ye ma etuo nkotwere de da ne wo ba bia ye nyina ye so e na wo ba abedi Paying so the Bekosoa Asre, the air coso, Enra, the sea, Ewofia ha, go for frefre, say, go for be bear attack, any idea, yabessere, a two uncoaching da, Nasumji Emra, said the sea o can, you know, or my fetchery, ya, a chop panny adiano, a cococoso, yes, sir, Monsum Emmaye, a free say, a drew say ye betua bar, a drew baby a casanimu yadin. Sabi, the walker be ama NPP no Okatakyire waka ne de sanso no obia wono so ka bia ma NDC no wono so ka ne de ye beka se obia no tra kokoduru baabi but enkyere se obi fum kuma e wo se obi nso afum dwa enti de kasa ne ko ye bia ye besere itu nkotwene de da na asomdwe enti me emmra eduru baabi a ne nyina nso ye tutu ye hofo free se to meet mesesa tumi sesa e wo kwan bebre so ti yenso no ya na yenso ya hwehwe ho so yi e wo ti ye besere mabunu no wo mu se wo de na abade but eno nkyere se famra hye wonsem emra esoriti ya wa so be hye pa eti ama ye besere mabunu no se etu nkotwene de da de we kan ye sabi ye di ni mienu achi a emwa o my God na asomdwi ye hu ne se de wo panye de memepe eti e bia me kasa mu no na makwa buru sede etia yebesere momfanche na asomdwi emra munti na Angel TV Angel FM ebia na busua no ye wo ho momuni wa yini ho eti yebesere mede musi ane nam de video nkan no e to awsama wa abra gamrante no anasen kan puni matam wono mrante no e de abufo pa ene ye ntetebo eborua ABN wono maso ye na dis wokohwe Okatakyire Afrifa bi mu chante na bi mu jese ne ndi so mu yina no mo ye famu wono ma hye bi ahye wono ma ye wi ahye no mu nyina so eye bo modina se ombehu Okatakyire Afrifa na anu so Okatakyire mese Afrifa nso nye obi ono na ni so da hosa anasa na ni so ntototo ono ye be ma na ni so ahye pa sanso hwe ni videos ahoda wo social any media ne so atum say yes Okatakyire Afrifa so o mrante bi di na ti video ni bi Some patois.
Yes, sure. Yo, and also you can for and say clap. Manager a bit. No, can't manager saying, Mira Okatakyire can you TV? What the a producer yes. Oh, near and news they are producing. Yes. Don't be an interview. Interview. One toilet, Enti mayam bisa se amato foye do Okatakyire mense fifa chi ani amato foye bore bi en be hwe Okatakyire fifa wo mum ye no ni kabo ma asunje beba anapo se hwan na bedi hwan so enkunim obia enim ye hwe eye de na bedi nyame admado wada de na Okatakyire mense fifa bete na egwamu ye be hwe ne obeya afa ho so obepa chew so wo mante di na chi na won suro hwe na ni so hye wo na ni so no sans no de be hye o ma na se si woni panifo apa chew no wono so be diatum na wapa wonom chew ye beba bia na AHENFO TV me panifo me de ba besum no koso ahye video no na unia so ehu na ekoso social ani ni media ni so di ade bia damage so eye nana techiwa message share biom enso foforo so makao